Yeah, just say if you in Suta, so the about some come here to them, which him Eka Dako, Ebusia, yeah, and Suta, and so Eka will be on so Yoko or Yoko near Dako. Yeah, we can really back say, or more a Busia, and sa, ha, sa, and it's which him Suka Dako, Ebusia, no, yeah, a brother, a Sibuo, Sebus, your mind, yeah, which in mine and our back, or also yeah, the Mama, and so many Yami or cry the Abidu, a Asante Mamponghene. Sɛdeɛ yɛnim no ha nso yɛ abrɛtufoɔ ɛdeɛ nti ayɛ kwamanfoɔ deɛ bade si bi baeɛ no yɛtwa kwamanfoɔ aduanafoɔ yɛyɛ kwaman deɛ de asɔ mu ɛde kɔtwa adakofoɔ deɛ ɛne nɛ yɛaba abrɛtufoɔ mu ɛnso ɛde no nso ma ama ne bɔ ɛne mu nkyerɛmu nyinaa ɛsom asante amammerɛ ɛne amanneɛ nso sane sɛ yɛsɛ yɛsom asante man deɛ ɛne kwan sɛ yɛde bi firi ɛwɔ sɛ yɛsom ne nyinaa pɛpɛpɛ without fear or favor amammerɛ ne amanneɛ kwan so na amade biara ɛnso ayɛ bɔkɔ ɛde safo sɛ it's taking too long. Let me say, I say one way in the day. I just abanisa. It's showing you myself now. One of the people I never call. I feel like we are and so young fat and to us. But oh share. I say never see Korea. Ain't check out my Bible say. I feel so you know. Oh share said the Korean to my mujidi pa. Say ain't check out. Jenny Uncle Pongu Yamabo. Na opie you the my your mind never ba. I don't say. I feel like we are so at us so Santia Mamre and Amania Quanso. And so ɛhɔ nom okay ɛnokorɛ paa nti sɛ abere a mɛka sɛ deɛ ɛtwa gu a biribiara nhyɛ da nkɔ so yɛne nyinaa ne sɛ na nomata wotwe ku ayɛ krado yɛ live on YouTube by Christy Venture na ɔmanhene bɛtena ase na atena akonnwa ɛnso ɛsuaeɛ ɛde akyerɛ no ɛwɔ amani ampɔn dwetɛ ahemfie aha ne ɛwɔ saa bere a yɛde adesua nyinaa na sɛ yɛde mfiri nyinaa ɛsom amansan sɛdeɛ ɛde mu adesua nyinaa so ɛsi ɛteɛ ɛwɔ ɛhɔ nom. Nti kuroma no nso wɔ ha paa kuroma no ɔmo nyinaa wɔ ha yɛ a wo nyinaa ɛbɛtɛ akyire yes nti mampɔn kuroma no ɛwɔ ha yɛ a wo nyinaa de wakoma pa ɛne wɔn mpaebɔ ɛbɛtɛ akyire ama biribiara ɛnso ayɛ bɔkɔɔ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛwɔ asansana na ɛbɛn kuro no so ɛna wɔbɛdi kuro no mu nipa ɛna ɔde wɔn ɛbɛbu kuro no ase wɔbɛba abɛsom wɔn mo nti na so wɔn nyinaa ba na wɔn de wɔn akoma pa ɛne wɔn mpaebɔ ɛna abɛtɛ akyire ɛne biribiara ɛnso so ɛyɛ asomdwe ɛma biribiara ɛnso ɛyɛ krabɛhwɛ sɛdeɛ ɔbɔ adeɛ nyankopɔn ɛbɔɔ soro ɛne asase ɛno a ɛna ahyɛ ase a yɛde no twɛ ɛno amanehunu a ɛso amansan ɛwɔ asante mampɔn ɛman ɛno kyɛ nso sɛ nana wie yɛ a ɛnsoe ɛnsan menka no saa ɛwɔ asante mu sɛbi yɛ asantefoɔ deɛ sɛdeɛ amama no siteɛ no wosuae de kyerɛ ɔman wie ɔman hena wosuae de kyerɛ ɔman no wie a na deɛ aka ne sɛ wabɛsrɛ kwan no afei wasɔre so ɛde akyerɛ yɛwura ɛwɔ kɔtɔkɔfie ɛno ɛna obroni bɛka sɛ ɛclimax ɛyɛ wahene sɛbi ɛyɛ ana yɛne yɛnya akwanya ɛhwɛ esua adeɛ ɛwɔ deɛ ɛkɔ so no nso ɔman no bi ɛba abɛsuaeɛ a atenankonnwa nyinaa di n'anim na mesrɛ meka atenankonnwa no ɛsuae ɛde akyerɛ ɛyɛ atenankonnwa no ɛsuae ɛde akyerɛ ɛyɛ ɔman hene no na ɔman hene mesrɛ meka atenankonnwa no di n'anim ɛsuae ɛde akyerɛ yɛwura atenankonnwa nyinaa di n'anim suae de kyerɛ yɛwura bi a ɔman hene nso ɛsuae ɛde akyerɛ yɛwura nsa no biara nso ɛde mu amammerɛ ne amanneɛ nso te sɛ abere wohwɛ a nnipa mpempempempempem ɛna wo nyinaa abɛtu amani ampɔn dwetɛ ahemfie yɛ a wo nyinaa bɛhwɛ saa adeɛ yɛ a ɛbɛkɔ so yi thousands of people have arrived at the Silverstone Palace in Asante Mamponghene to witness this historic day
as the second in command, the soon to be second in command of the Ashanti Kingdom, receives the swearing of allegiance by his elders. When I say elders, I'm here from so and say, or we are in penny for as I say, I have for no more mine. I'm ready, I'm on your price. Said that it's I mean, yes, those are those so was your ancient so my hand and quite so yeah, what I was not enough in so I know at was so the Asante Mamponghene any amani is it's my and I'm quite so yeah, what was the end you know, nothing 724 and so I'm sure it was right at the actual abusuantu deɛ yɛmmɛn hɔ ho na yɛntwa mfoni kakra ɛmfa ɛnkyerɛ amansan na yɛhu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ hɔ okay yɛsi nanom abutufoɔ ɛna saa berɛ ɔmo ahyɛ aseɛ yɛ a wɔn ɛba no nanom abutufoɔ ɛna saa berɛ ɔmo ahyɛ aseɛ yɛ a wɔn ɛba abɛtena ase ɛnkyerɛ kɔ ɔmo ahene yɛ a wɔba ɔno nso bɛba abɛturu amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ɔsi bi ɛkyerɛ ɛyɛ mampɔman no tìmɛho sɛ adanse ahensan hene ɔyɛ ɔfa ɛwɔ birutu abusua no mu afei ɛnyɛ wɔn nko a bafoɔ dɔm abraman hene bafoɔ nso bɛdi akɔ ɔno nso aba abɛtwam okay nti nanom ɛba abɛtena se wɔ ha ɔde yɛmmɛn ha na yɛtwa nanom ayie ɛmfa nkyerɛ amansan sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne amanneɛ si ɛteɛ ha nti nanom abɛtufoɔ ɛna aba bɛduru asa berɛ wɔn nyinaa ɛba abɛtena se no ɛyɛ dɔm abraman hene bafoɔ nso bɛdi akɔ ɔkawa eburetuni asante akyɛn afei adanse ahensan hene ɔno ɛna odi ɛyɛ bafo dɔm abraman hene akyi adanse ahensan deɛ ɔyɛ brempɔn yɛ a sɛbi ɔwɔ adanse man mu na ɔsom na adanse man hene yɛwura ɔpagya kɔtwerɛ bɔnsra afiri yie nti adanse ahensan ɛka adanse man no ho nti adanse man no nyinaa n'ahenkuro amammerɛ mu ɛne ɛyɛ fɔmena adanse man no nyinaa ahenkuro ɛne ɛyɛ adanse fɔmena sɛbi a esi ɛteɛ afei ɛnyɛ wɔn nko a adankagya so ka ho bi adankagya amanseɛ ti abetufoɔ nanom abetufoɔ na bafoɔ dɔm abraman ne ɔno na ɔkɔtena ase no bafoɔ dɔm abraman yes ti asante akyem dɔm abra bafoɔ ɛna wɔtwerɛ a ɔtena ase sɛdeɛ asante amammerɛ ne amammerɛ si teɛ afei adanse ahensan adanse ahensan ɔno ɛso na saa berɛ ɔba bɛduru a ɔba abɛtena ase sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne amanneɛ nso esi ɛteɛ ɛna afei ɛyɛ adankagya man hene amanseɛ ɔno nso aba bɛduru yɛ a ɔkɔtena ase ɛwɔ ɛfa hɔnom yes adankagya man hene ɔno ɛna ɛkyerɛ sɛ adankagya man hene ka asante ɛwɔ bi kyerɛ paa nana dɔme abra asɛmpetewa nso yɛtoa so n'afei yɛtwa mfoni nyinaa ɛmfa ɛnkyerɛ amansan berɛ a nananom aduru na ɔtena ase nim sɛ nananom aba anabɛtufoɔ aba a wo nyɛ tena ase deɛ ɛnkyɛ koraa ɔmo nia meka sɛ ɔmo nyinaa ɛwɔ abusua no mu wo nyinaa yɛ adeɛ baako mampɔn sɛ ɔba abɛturu na wɔno nso abɛtena ase na afei mpanyinfoɔ abɛsi biribi akyerɛ no na wɔnti ne yɛwɔ abusua nyankopɔn ho yɛ mmɔbɔ yɛ adom na mpanyinfoɔ bɛsi biribi kyerɛ no wie a ɛnyɛ bi nyinaa mpɔmpɔnsoɔ ɛpem hɔ no afei deɛ aka biara ɛnso so atoa so sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne asante amanneɛ nyinaa ɛnso ɛsi ɛteɛ ɛwɔ ɛhɔnom yes nti sɛ tuo kasa nyina kyerɛ sɛ na biribi kɛseɛ paa ɛna ɛkɔ so ɛwɔ asante mampɔman mu ɔman no ani abere paa ɛsiane sɛ nnɛ ɔhene yɛ a ɔba abɛsɔ nananom ɛtuo mu ɔno ɛna ne ho mfoyini sɛdeɛ ɔno a ne ho asɛm nti yi nyinaa yɛhyia mu ɛwɔ ahemfie ha na yɛde amanneɛ nyinaa ɛsom mo ɛnso so ɛwɔ YouTube live by Praise TV ɛnso so ɛwɔ ɛhɔ
Afei, when be Joseph and also welcome Matia Abrajo Medase open boko there wadaroma ene dey mampofo ena omo ena mpo apasonti is the safuna na ni ajepa it must be obi a na ni ji aji say na musi tene na nya so to asan say ena ni krom asem na eda boma so asan say na ni krom hene aba so to say the safuna ni ajepa na obisi ana wapete say ni ji enko a mi ametimi ho pa me ni hobi so metimi ho say the safuna na ni ajepa ya enya so to dey ya offer me boko dey wadaroma Nkankah Abibia and so and boko after year to us when Tia sa na e koso has say Bibia young koso so atwe one or atwe so never ba what's I say and when you fully na after the academy so at us it was from your home. It's an area familiar, no, but when the jar and yes, I'm good to say, wow, tea, there was one with tea. The never been putting on that. Oh, I have some more. What's over in the I use a young much once. Over there, just so empty. Initiate, you have a that is the answer. Sometimes you are not sure for Sabia. So far, you trouble you be, especially programs. We say, I answer to 12. Piane, we are not audience. Yamia, you come trouble you not yet with your car. Yes, we are mobile now. More fire side. I can't come to be a big mother. And then I saying I had to be say, I am enough from crowd. So yeah, you know I want to go near some. Sabre na Mamponghene awanya na edikro. Medina. Yes, Chuma Kesi. So it's Yamao Aqua. Nana Ejakuma Diffie. Nana Mamponghene Equa Abesnase. Afi okay. See, you know, Abusia, Mamponghene, okay. Nana Mamponghene Manila. See, now Mamponghene. Abusia Oba. Ababa ya kele na mane. Wahina msewa. Lasu ya mauna akwa. Asante Mamponghene. Nana nana yes. Na Oba Abesnase. Said ya mamle ya mani na eso. Nana kesewa. Na sewa mpafo prakatu na chafo hine. Ama sewa pakabi. Zabria na him abidri nzenche omahene subeba na fe we Asante akadie atwaso sabia isi etie okay Abusiana amapana bigusu amichichirem na anamu atena eye mampo akonya so de aba abedru ne bebi anyame aye adomo a yewo ya de na otwato ene da sever Osei Bonsu yira ya okwakura ewa fempim yenu ene etionu nu enso so ewa ho na enche mesa me abrahye apakakaka na yakaka ho ansana on yekese anasa misromika ansana na Mamponghene ya wabe apa na feni panyifo enso abesibi bi ya chere ade atie ne se ohene na nkwaso ba ese enche kwa obetu ase beba okay until the yemen ho bisia ayi twa kakra enfa nso ma san sana dia kabia enso atwaso na Mamponghene foforo ya waba ya sebre Osei Bonsu ya otoso emiensa sabre wono ena kakakaka ne eba na le pagifo abesibi de achere mamra ni amane kwa so kai se on ta sebre Osei Bonsu ya otoso emiensa ya sebre Osei Bonsu ya otoso esa also da sebre ya okwakwa na otoso enimu
and another celebrate or no, and I'm also so it's Yemen, you try, and swear I'm saying, so yeah, it's okay. So I'm watching for any day, yeah, watching a home tata, I'm about to say, the answer also, it's a real question. So I'm watching I hope I said, why here? Robert has nothing. Yes, Zana and Eva. And I'm going to go. Yeah, one back. That's it. The same book. Yeah, I'm talking to everything. That's it. The same book. Yeah, I'm talking and I'm any money of myself. So the answer ever be so and the answer and so that's it. Na you travel out here with your sassy. So there is yet na the tenants of no you do high. Obi o ha bia ma so. Ya ni na che e di eni go so ko. Ya na mo na e de ma pre ya wa ba. Eti bra o ma ye e ba be tu obi ya o dwa bo ya se ama so. Ni na ye ni di eni go so ko. Ya o e de ma o ma ye ya wa ba. Zanze ku so so ba e ti ase. Ti di waja no na ni. Na o kwa na awa e wo asase so. Na o hina be dra na the price one. I know him, but the price one. Say, but before we are both once, yeah, and so I am on my name, and on my hand over the and ancient ground. My name is Nasi. Now, fire no assassin. I want you to say, said, yeah, Mamma, money, and so okay. On my hand, Nasi, ancient ground. What I say, I want you to say, yeah, so I yes, sir. That's my people. Yes, sir. See, I was just right. Mine about a ever chassis. And then clear messages to be when you say to be through enough and try here. Yeah, ever chassis and family from myself. So I just have to say, I genuine sample about afei who actually young boss was keep it up bro with us about and I'll be an upcoming mess up with shake a future MP for Stephen off yes Stephen off yeah say I love watching you taking coverage of every activity that goes on in the kingdom United States of Asante Mamponghene. That's okay. See, on my hand, as I said, and the actual Amansa, so your mother and so it's the Dassibler, Osei Bonsu, your now I'm that's nature.
And then there's some Atagi. Yati and there's no more again. Madam, Asante Bonsu Tosu Miensa Mamponghene Fufuo Atenase. Sani amani etia no. Amani atraso. Eno ene dika ekwe. Ana naso. Atenase. Na ni kweli ebesi bi akyerɛ Professor Abu na Mamponghene. Na Mamponghene, boy. What do you know about? Na Mamponghene and I'm for any trouble. I work for the since the idea from say and penny for shedding penny for divisional chiefs. Now no it's a factor never be swine at the actual. It's an animal, it's a factor. Some church say, I don't know what Sabu or what when I saw swine, lecture of my hand or more ever the CBB at the actual. But shall see about the court will be an over of a CBB at the actual. Mamma, any money of my soul. Yeah, and so I asked him, Nana, I didn't know what's in the other kind of wish. Okay, this one never shall say, okay, yeah, more body. Maybe a gigs now, and he said, let me at the actual. I'm saying, I'm not. And then the drama said, Islam, you know what I said. A suma, a new offer, and a sumi, or go out of the camp and then a idea. Sir, and I know the evidence. You are Roma, you say you are there. So who's remember you? And I grow, and I grow, Mama, the two of you. See, I'm not sure say Elna is swine Nkankah and so for Francois in Charles and Sway and Fancy Mama side. They're live for YouTube by Grace TV. I give it what Sir, oh, Frammy, I'm a poet. And you know, and I didn't so more, never. So, Frammy, Mamma, we do not know about here. Nkankah and not ever cook so I ain't sure and your friends here. I am fan so. It's the sure the airport of friends for doing so.
Monsieur. Jamais le bois Sawada, Kawada, ça sont pas de sous madame Boyen, et moi, ne pas toi sous. Si les femmes sont bien manou, un cassan c'est un tas. Les femmes comment attendre faut tas. Jamais il y a des, sauf vraiment le pot, un mieux, un avion, mais pas. Sauf vraiment, normalement, le tout, ada. Anomachi am for the Busu Asabe. Obu na SBB. E dey actually o my hene ya waba. E Mampong achiame for na Asabe o SBB. E dey actually ya oba. Kasi blessing also. Utoso mensi. Na Mamponghene. Uchiame ba for da na Nigeria woni mu America sati. Nura. Ushami yade. Ceremonial wada kase. Masomo sompa. Metu afutupa. Uchichire bwa mania. Mensani. Medibokure. Ushami yade. Uframi nasa mama. Uto yawa. Boy, session, they come. Chamia dansi bana ubi kan ye mofa. Nam sumpa obasom Nkankah Osei Bonsu tosum yenu. The noa na meso chamia pattern adansi bana metu aso. Oyene ne mfansuo ewina menum kasa nkyira woda. Bisai eyi are. Sa wo frame anopo awie wo leba. Se mama na meto yawa. Me tiame apiam zati. O frame anopo awie wo mesewe ya. Oya wada. So frame anopo awie wo beba. Anasa mama na meto wonjana. Jame ya. No mana kazi ni kwa Me tiame safo watse enama osumpa me be so da Osei Bonsu sa so na me be so na o frame na pa ewia enimwe sama e kama mpani beto ma mo hintam ya woda Sasuma bin Basum. Minfansu ni amanu kasanchiro. O frame na pa awia awure meba. Isema ma to yawa. Você está numa chave fone com sua sabre. Como SBB, de extra, my head for ya, Baba. Another match I'm for the sua sabre. Como SBB, the chair of mine for ya, Baba.
Jami nyante kan ana neme. Jami nyante jijumo owo pasie enemy. Sompa me na nano ede somo ana me jami kwa nyante chi amitosu nenu wa be me de be somo. O fe me anopa ewia anajo meba. Se o te chire bua eso mamia. Na se mi bie mu a me tonta. So my mention right here. So Upon all the pressure, so much. Sabre, how much am I for swear again? And now come and all balance baby. I look at enough. I'm sorry. Since I can't, I'm gonna see baby and the actual. Yeah, I'm Sabre. Asante Nkankah Osei Bonsu 2 years. Asante Mamponghene. Ana mitawani akisatwa enda enu so Nkankah Osei sa odamai ehi. Ana me nane nana 20%. Me nane nana. Now we're not to find it, number 2 so I want for someone to touch you, maybe so it's so ugly in it. Nana, with the sauce of the park, we so more fire, and now that's it. You can't match on, we don't want to put on, we can't slow down the movie center, and I'm saying you are real. We say, I want me to do what they are talking about. Now I'm saying, remember, who's trying to remember? Who's trying to remember? This is real. So, try me, number 2, I'm the chair of someone. I'm the 2 Sabre, on Asante Mamponghene and this are your corner paying and the one that Asante Regional Minister. Asante Mamponghene, MC, NBC, Party Chairman, Asante Mamponghene, this are your corner, and I say, Asante Mamponghene, catch pay Honorable Isifu, and you are to Regina, let's go. I'm for long, what theater?
Ma wo se man hene man. One can you know. Ojati sorry no sign at us. Their fathers. You did Nana Nancy from Paul, also for Evan. Nana Duku, Nana House, some power, and Nana story, make a cross. Isaiah, if I saw the other room at the center, say, now, Nama, the two of her. No, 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 so. I'm saying, I don't know the I'm not going to do one no more. I was saying, no more. Well, you know. Oh yeah, him fine. Nana Osei in the side area. Nana Nkankah.
Sorry, no busu ya. And mama no go na so. Yet was so nothing. Ya ke dia so. And so life with you by grace. I know busu ya great. On SCBB. At the try here. Yeah.